ye den ya wo mbebu so epanifo wan mo odum jadwuma kuonum so bo amane yesa Ghana de hyire mo se de mo ya ne de eye kenken kwa ensem enam awie se yetimi abedi amaw na yetimi baba yenum 360 degrees na eno chese se tebia yedidi ame eye Agya special local foods wa hacho atomic afahwa transition achiwo eho na nua ne pani nyina wabɔ ne dwatrada akwa obenya biedie nkwangu hu de abomu da so afi TikTok ba bia wo ho no ane so obebo Agya special foods na afi onsaka no 21st clinic sciatica commandant sciatica pacesetter sciatica expert ampa awie wokutayemu na yedoma somwo sana na kwajoje si company limited a wode adanse ho ne mapa ekoba jese sempremo wakayan ho na awie yetoa wo eno achi Electroland Ghana wo mo de electronics no ba bia nkran Kumasi Sunyane Mankasim Cape Coast na afi wonmo bie kese pa wotachi my backside nchen ho wo kan ho awie na yetoa wo Haxa capsules no mixture osatamfo wasoye na sene na akenkanfo triple A Agya Appiah Apam Dadaa mene abena badu adepa kofi ye na ye homra afe yenye brena ensem no yemie bie na pono no nyina emfa mawo ye do hyase e de afiri Ghana Post Sadom wonom aboboa no wonom eneye service with integrity no na Post Sadom no afre Yero Alexander afanyama kense womra emeboa wo mo na wonom yi nsem bia no na afi ntiase nso nya adwuma esanse enura bra na oye kire no ikoso no ohunu se na mfoni bi ni nanenam na emfoni no mu ene kokoda adwase Post ni bi Yero Alexander afanyama ken asini koto kotonum aboso menum na sansemi ebobo baaye no na dodo na kase honorable pa de ene antwaye eni kwansanka eba ne sa oye kire na namo ye na enya ntokakon na enya sotrobo na enya kotosie na sansemi ho no na Post Sadom na se pani ntena fie masefu amfo ne se ho ntino wono matonsa afre pani se womra na womeboa Post Sadom no enom moama enema bi ani nwai na ensem no nso ne nkiremu Ghana for entiase yi na abusia wasasam krona mu no ebra wo mayi posi adwumako ede krata tetenten ekoma ononyafo Alexander Kwame na afanyoma akin ese womra na wo enyi yi nsem wano de enam so enti ema wo yebeka se assorti posi no na onchechemu na ono so de krata epiedwa na ne samu a wade apie montene nyina ene sei wamu dia wamu na mu a wamu demonstrate enti no wamu du emrahye badwafie anim honom no eho ape na asade wanom abo ape so na eho akyiri ninti na asade posi no eye ne ho genge nsem bi na wo kire mu sei posi ni no aya constable force ni ana di kan ade ne nsayam sei no apem ne bo entini nanya wanu so be defend ne ho esansa wo ye post ni na ye constable na sa wo di kai apem emrahye badwani na wansura mfere na sa wapem ne dia na kyese wankasa wunya na obedi na wu entini wanu na wo bo ne ho ban sei bibi boni bi enkonkosie yei ana nam so ema wono so etimi etre ne nsa ekakra ewo ne so entini wo sre oman yi post adwumakuo se wanu muhwehwe asem no munkwasi ase emwa so asem ni baabi enkonkwa kan mfimfini na enkonkwa wiase ne enkaso wonu nonyafo Alexander afena maken no wanu na anya ni yie ne nsem a wode tu nsem trofo anim no sei enete ni penny jenanyim na ototo no nsenti me sheda hwe da awahama wonu mu da onyihwe na me hwe ni name tag no mu da watch force oho and I ask myself there no be leaders more police pay also leaders should enter to present them. And there was an inspector ojina me left we boy and ojina barricade then honorable Patrick Boama na honorable
Kennedy or Senyako, they were entering my right. Into many deputy minority leader, Okamu was met because throughout the Demono, and then they enter. What enter now? Then the guy from nowhere, what enter America because they had entered. Then I was used me say and hit me hard. And he aimed at my heart. Okay, he aimed at it, just hit me like this. Oh man, why do you want to kill me? Have I done anything to you? I was like, and here there, Mr. Goggles, and I hear there, and if it's unfortunate. How some public officers, sometimes, when you should be there, and you're careful, now also, quote unquote, I can't show on there, also very retaliate. But I am sorry, I have I'm praying that higher powers of the realm would give him light to realize what he did, so that at the right time he apologized. Afutsumra shebedwani wanu kraya wo piemo a omra shebedwafia wanu oni opania edom kuma no watua wanemo ano onanyafo Alexander Kwame na afanyoma ken na wono so akasensi wosre omaposi adwumakuo ni se krata ne de wasom nanso asam no munhwehwe mu nkonkosi ase se de enam so ema wono enso tere ne nsa sa constable forcing etimi pem ne bugu mu sa na nkanya nyame a enka ne topem fam no enuti ana makototwai ebe mu a yama ne krata yi emu nsam ne de asom wi ene na yedaso agina sansam krono mu Yewra Alexander Fanyoma Ken osahene se uwura Ghana mrashe badwafia donkuma no wonne wono ba no deni na kratai efiri donkuma wo mrashe badwafie wono maboboa no na aba eho na NPP Rosalinda Obapa Honorable Patricia Appiah wono ene deputy minority leader wono nso ensahye mu bie na wo chese no kwasem ni sansam na egusu koso ya sese ya frewra Alexander Afanyoma Ken wasahene se womra na posifo wo meyi nsem bi no ma no esanse kotonimu abosome mu pa wama bosome no ase ne dini ya yeho wasi posi ni kutu na saasemi hu no wo chese bra na wo mugusu a wo mo ye oye kire na wo modura bankese mawie no wo mduru baabi na ase wo barricade wo te se de ya to aba wie ne ye kenkan a ye de ahoma bi cheche kasa ma obi enwurem no na wo mo aye saade ne bi na enomu no na wono mokoto se dompiafo oda NPP amanyoko na no na afi empenimfo bi e ka ho na wo mo de kura se wo madikan wo hodeda sanse ebinom fa achemota afa ho na ebinom nso kofa isle gonche mu ho na wo bepie ho entina ebinom wo hodeda na communication director Ira Richard Ahiagba na wono se e ka ho na wono mo frɛ Yewra Alexander Afanyoma Ken se mo so wo mo mra ba bia wono mo wono na wo ye se wo kono a na post ni 10 gramu bi kokko yesa frɛ Consable forcing ne wo forso Yewra Alexander Afanyoma Ken pem ne bo enti forcing forso no na wo pem ne bo no na de esi nyina esi na no na krata eche se wo no de susu se ye boapayo wo boapa na ye se wo ye kire no wo mbe ya ma bibi asi nanso sa su ne ban na ekoso no ye nangu asesem ye ni wosem ye eni kwanse enemre ya amframa bo ama akokoto adahoi no etime eda edisa na emunu na onomo chese de woye no nso no ankyere obuo eno achi na esanso funipa bo enti enya nwanwa se empata denden efiri kuretie ba no bo santokwa denden so na asha ase deda na we mu no wo mu de hu ne pefe se eyechini yama no a wonomo mpese rule of law Ghana emra yedibu man be ye adwuma no ena wo mo hyeda akoye ohintadu akiri wotete ho ye de enti wie kura no masha ye wo court ho no eye badwafie ho no ye se wo bepesa aposini no ewie na wasra adoa ho nya wa otilo wa pe ba bia fa kura na nsuni nyina mu no ene se wo mo frɛ Yewra Alexander Afanyoma Ken osaheni se tie bia sa aposini no nso video num wo mbe hwehwe na wo mo afishere out na ne abusia ya da so agiremu awasansam kuro na mu panisa abosoba ene meja paye kane no wapani ana wo yetetirani ewo NDC afam ewo eye Greater Accra region onanyafo adikoka wono so akasa ewo enra demonstration ya MPP ana afa amanyokofo bi eye hu wose we no sebi mpreduasa ose eye ase agro ena ewo onum eni so
was so mampani His Excellency John Dramani Mahama Ebaye was a finchia numuni. Na one mom dear suspendi I was suspended or Mayor Chief Justice Ma me get you Darabesa Basaki Toku no wahuni se on fumu na mom onam emra so said ya mamra Appiah Apam hankro ediokono emieno 1992 constitution no ekano enu amu a said ya article 146 ni article 296 ne ekano enu amu anu one na namo a entu anu de ohuni se de esie enra no MPP amanyoko no one will behave childish pa said ya wo yusu brofo no na yentie said ye adikoka eka ne nsem wo wi ayakohoma no so akwadi mu nkomo. All that they did yesterday, 5 months into a governance, the government is doing the right thing, due process is taking on. So for me, all that petition they sent were all childish. They were childish because nothing will move President Mahama and nothing will move, if they say political, if they say move the NDC, not to adhere to the constitutional provisions in this country. That's what we are going to do. It's no abusia penny okasa ye ayera adikoka eno no ye akwahoma ne so na ye ne onanyafo Patrick Buachi Adom oyamrahye bedwani a wasoma de hye a wonom ewo Oboase East abato mpesoa so ne abisanse aso endra demonstration ya empanifo ekoye efa kwan mu ene de owura adikoka eken eno so efa kwan mu ana mira otimeka ma ha Sompa so Ini apa mejo so? Mo yada se papa na mpacho wapo mo Ya che na mo so Adom eni ahyeyi. Yo, mira yesra wo anra MPP amanyoko na fe amanyoko be samiesa. Eka ho ema na eye nan. Ena ja wa kasa so ufri MPP wo sono ba ne wi. A moti muhugu mu ese di ekwe se ya mohu banya the judicial service no se ya na ese sese no ora adikoka ese di omampanini eye no eno ano no enam kwam ususo mu sei Ini apa me dase mama na bojuma Sompa FM chief onyi Eba ye hu ye na ye tse nipa bi etoto nase na se ne nipa bi si ye no ye na jeje mu no anhwe ya na ye koyanim no na enoma ye de amaye eni fen se timemufo ana amanyokuo bi ekom hubom so mo ye o ye kira na ofa ne se eye nkwada asem ana hu hia nti no mo ye kira na meni yewura adikoka nya adwene esan se enye nkwada na call demonstration no empanimfo titiru minority leader any eye minority MPs any NPP amanyoko no national executives sabi bi hu empanimfo bi wo ma omani afi pa na omudi demonstration mu ndi se opanyi kase ya asabe nzo ze wanfa buo amma nipa ye say ya dagie eye o ye kire say wiase nyina nya Ghana fo go wiase nyina hu ye mampanyine jomama eye to our democracy nti opanyine kasa medini hu ya o esan say until the crowd granted the right to demonstrate nipa bi say the echoes wo mamu no omobonyo so na omoko demonstration say be na omonye nkwada anaze nkwada asem na omudi akire enye sa akora na emom ade a mampanyi Mahama pese wo ye wo man mu no emmoa ye kabi mami kabi amambu no emmoa ye judiciary eya atentene ne yaso ye na enya de bebo ye ba kokora ketua bi kura nti se ye kira na esombo esefata say ye ma omampanyi jomama hu se ade a wo ye na emmoa ye Mo yewra ye beda se na yanhwe sa article 146 ya say one mo akyerɛkyerɛ mu abebree ani article 296 C no asɛde ye ɛka asɛm koro na enra no ebra muti mu husi montene so no ukasɛm empanifo bebree na ne kɔ bi wo de toto article 296 C no ani 146 na de ekɔsui ɛyɛ ne kwan mu ano no afei so enra empanifo bɛn ala wo hu wo mo ese no mo ka ayo nyanyafo afenyo market ne JFK mu hin mini aba me dase ye wo ye nguma ye mra kunim no a
ɛno na yɛde yɛ adwuma for